Obebubu dadi adabai. Now I sumu akuradia bie. And it is our boya. Yaubatian your pata for. That's a oba toyanso. Also that's your pata for. And if it's so, Yaubatian or pata for. Ah, now for so proud yet. A hard year now I say, baby. Yeah, Professor Patafor, man of God, Eradishirawo. Yeah, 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 Patafor, Eradishirawo. Yeah, yeah, Professor Patafor. Yeah, Baba, you go, Eradishirawo. Prophet of Patafor, Eradisha Udabia, Maya Bofira na Fedia Menini, Miwuru Difobia, Otesa Patafor, Akanesi, Ofira Neba, Osha China, Patafor. Ode na wodi asam na asam so ne awrade ayesa no nyame aya no waya ne se o mind dendene osi ujata no na odumo ja to mi okana na from pesu afesi ana osa yarewa na sa wakane bre opa eya ejuri pie bu kese ayesa no nyame aya no ni di Opatafo. That's a wood sign is upon here. Obey Chama. Erinja Wini. And now both to say goodbye. I own Yanko Ponso. Emma Muyi, dear. Saw the money as you. If it's a one guitar, Radidi Kawate. Yeah, yeah. Prophet Opatafo. Man of God. Man of God, Radio Shirawo, Messi Malamo, Firana, Fepodia, Magini, Medium Udifobia, Otisa, Opatafo, Anokanesi, Oferana, Oshane, China, Opatafo, Otena, what you are, now Samsonia Ratti. Esa no nyamia no waya no se o my denden osi ujata no na odu ojatumi akana na fo pesuagu afesi na osa yarewa na sa wakano brompa ejira epiemu kese sa no nyamia no ni din di Opatafo ayo nyango ponsofo ema wuye yo. We are the money as you know. We say one kita a ready day. Hey, Opatafo, man of God, a ready zero. Yeah, Opatafo. Yemawaiko, a ready home shirabo, the Spirit of Heaven Ministry. Yeah. Opatafo, Eradishirawo, Yama, why you go home? Opatafo.
church or maybe I will be anywhere. I believe so. Yeah. Aaron Babu to say Bibi Aboko, it's been a long time. Henry Glover, thank you very much for your appreciation. Reverend Adakwa Fifi Esuman, champion Bibi Aboko. Ubala and so I know Matonka. Jennifer Piasante. Jenny, let us say Bibi Aboko. Mami Equia Beauty. Hey, Mami Equia, I don't know. Our face so. Auntie Connie, let us say. Nkwana ase oho nkwan dada no ase oho as usual say nkwan dada na okay me chi obi a obi anwumre me chia Reverend Joseph Jima ahuru ma me nso me condition kakra na ja benda Richard Mensa Grace Oni batachi bibi aboko Eda Eji Nana Eji bibi aboko Anwure me chia mu nyina o la ne so aja obo me haya na me so ma chia na ye kama. Most of the times now we have a lot of people on the line. They are only interested in the word. They just come listen to the word of God and that is all. Okay. Jennifer Piasanti. Thank you very much. Akusia Sewa. Samuel Abuaje and Cranford to say, could not do Mary. And Ajua Ubri Abua. Robert Bibi Aboko. Ya Ofori. Chama Bibi Aboko. Okay. It sounds good. Margareta Mankwa, Panda on live, Flora G. Bacha Obala, and so I know I'm actually an IFA. J. George. Bala, and so I know. Watch and I come. Elizabeth, Andrew, Tony, Auchi, Esther Kuju, Igaba. Okay. Chia will be a ring a meadum or the ache. The Cheremada Bugu emoji di more Fusani and Makle Champon. As the Uncle Radi. Eric Akins. Okay, greetings from Sunyani. Okay. Joso Kevins. Ibiaboko. Michelle Bia. Ibidin Komo na F. Alice. Enra. Papa B. Or sending me message. Or say papa ya uhuri ya dodo. Papa. Or say nra papa nkami yesu. Say nra papa. O kasaya mami rehoi. Nam se nyashi sa na tie. Eduru mebi o se me ye o sa. Na o kenya ho. Na o sori na nipa wo mu. God has inculcated in you or instilled in you beautiful things. But sometimes you people allow things to go waste just like that. So I've got to quicken your moral bodies and your spirit. That's it all. Okay, Stubite, Michelle.
Mary Magdalene bibi aboko. Eva Dubois. Abna Amsterdam et say bibi aboko. Bibi aboko. Okay. Paula Suman. Yes. Oh, a question me, you be pa, wait to me the aba. And then me take questions two pair. Naja. With the Nyamia sem for the day, Eddie Abraham na ya pon. Inti yes. Oh, our question be a fabra. Abra Jame Bonyum Kitwe. Now the aba. I'm reading the comment out. If it happens to be that there's any question within it, I'll read it out and then answer you. Okay. Prophet OPATAFUOR Amen. The global seer, Assassin of my seer, OPATAFUOR, Opanyapanda. Misigana Assassin, Munya Bimaya Sassi Muakuma, Episaya Mumuna, OPATAFUOR the Fury Ama, Ono Nodi, Eradi Uma one is one, Adi Baba Begin, Eradi Man, every quiet, 80 obese Missa, Ono Nyaya Funomoba. Now solo, Santa Osia, OPATAFUOR TV. Now be surprised, Missa. Now Brabonina Rayabasa. Also, Santa Osia, OPATAFUOR TV. Oh no, Naya Dinapa. Sena Basa Betia Kediafo. Obebubu Daddy Adabai. Now I sumu Akuradia Bie. And it is our boya. Yawabatia OPATAFUOR. That's a go back to your son. Also, that's your OPATAFUOR. And Tiffin, Yawabatia OPATAFUOR. Ah, now for so proud, yeah. I hope you never say, baby, yeah. Prophet OPATAFUOR, man of God, Okay, we've got some questions on board. One from J. George and then Elisha Janfusu. The question from Elisha Janfusu says, so please, Papa, when everyone dies, we say, may you rest in the bosom of Abraham. What about those who came before Abraham? Where are they resting now? Wow, that is very interesting. That is very interesting. That is very interesting. There are secrets to secret and reality to realities. Okay. Yenya Janfosu or say, so will be who I say, on home or Abraham kukum. Na face so. The TN say, one more mudin can bear we are na Abraham any honomo. Sound crofforum. Omu and why kukum no rest. Wow. Dear was say Otias is ni dear Tieni. Every dispensation beyond I want a command and in a prophecy.
ne covenant ene you can say ne promise ene ne price tie every dispensation and I say every generations biara I want to aso biara ewo command ekura wo mo tie ewo command ekura wo mo ewo promise ekura wo mo ewo covenant ekura wo mo ewo price ekura wo mo nti obi beka say anything I want to aso biara ewo boshe ekura wo mo apam ekura wo mo ahyede ekura wo mo inshira ekura wo mo enti saa dispensation aya na bebre adwene mu no obufi se nyankopon wabo abode awie enti no because of say yabo abode awie no bibia ni hobie onyankopon ogusu otwero book. This is what the Christian fraternity has failed to understand. Onyankopon ogusu otwero book. If he says okay kind the book of Revelation Abra John ka say also a woman no erade ka kire say hweye ne wanso ano twen say yedi aginaye no ebesisi saa edom we nyina mo maso ansa na waso ano adentia saa nkrofo na yemfa aginaye no ensisi wo mo maso no omumu bebrebe omunya mai bebre akasoro afi no ye be wo mo ngenge amo ma ba asase we so enu ti saa nkrofo no mo ba wiase nyina no ebi kura boshe ebi kura pam obi kura aboade omo ba betua ebi kura onyankopon enhira omo de ba asase ne so enu ti anopa wia ne anwumre bia no Jacob tumfuo gusu otworo na de tie ne se abode bia ewo asase we so no owo chefa onyankopon aheniem na saa chefa na ubenya no onyankopon aheniem no e depende wu nipa no de obeye ebi ni say Abraham ne bosha na ekura no onyankopon apamu na ekura no onyankopon yishira ni nimdia na ekura no na aboade eye price ewo ho na ewo se Abraham tua enunti Abraham tua sa ade ni wiye no ema no enhira ema no tumi ema no animonyam ema no nkoso ema no ahoden ema yedi Abraham din eto eye paradise so ye fro ho shamayims ema no sa tumi no sana asuafo dumienu na omudi eye Yesu Kristo achi ewo asase we so no omususu omaboade the price they paid aboade na omutuaye no ene emu nsensem emu nhira ne apamu eye enam Kristo so one saa asuafo ni nyaaye no afei omuwu ye na omufiri asase we so no ema omusa merit anase divine mandate ema omutumi ema pillars ewo new Jerusalem no the foundations of it was built in the name of the 12 apostles eye asuafo mienu no abra omutu foundation ewo heaven na omudi asi eye new city na ye frɛ no eye the city of David no ye di omudin and eye pillars looking kind Revelation 21 na ewo ho de kan ko ubehu enti we kire se sa na tie dia ene sa generations na atwamu no na onipa bi tiase ni dimu ana na nipa ewu ena ye dispensation no ye wo onipa bi a yewu ni dimu na yewu saana Abraham time no so no ye wo mo anu omu Abraham dimu enti tete honum na Abraham enya mawi ase no na omuwu eye set mu Noah mu sankrofo ni nyina no omuwui ewo Enoch dinimu
What you say? At the dispensations, be generation biano. Onyankopon wode ne ba. No akyerem say we ni dimunti muwa. We ni dimunti adentia. Because of the price these people have paid. What you say? Into sanity, into those generations, no, they died in the name of those who carried the covenant and the promise of God as at then. In sanity, J. George, he says, Prof, please, if an army officer execute his duty by killing someone through the command of his superior, who bears the consequences of the death? In the law court, they will tell you aiding. Enti when the buama yekum ye eye wo a okum no no. Ena enkolua no ekoto eye army officer ne so. Eye kan say the commander na oma army officer no e shoot ye no. Me pa cho sanete. Edunti na emom no wo a wo shoot ye no eno nkire say wo be go scot free just like that. But emu ahoden dodo na no ebekwa kogu eye commander na oma orders say any person may see in taking his soul in free assassin and so into sanity. What I remember. Okay, thank you very much. I believe I've answered your questions, so there is no more question. My first 2 questions, and one on your Steven Nado at say Bibiaboko. Chachi amunyina yumre. My first question no me no me editi ento aso na yini nkomo. Na nsen ya me ma mo chance say bisa question e kire mo adwene so. Mo kura na muntimi bisa question no. Say na your first day, don't forget to subscribe to this channel. And I'm more ambassador, so click on the like button. The biasa me catch it. Click on the like button. Hey, unia. Chiamu nyina. Okay. Bibie ni ho dia ani ye toaso. Ye toaso. Okay, just by the way, any nkomo kitu bi. Ade a wose oti ase ni se oye ogidini a se oye Kristo ni o. Ana said ye wotie bia. Once ya bo e de waba asase su ne de. Hunu say ye de waba. Now you have a task here to accomplish. You have responsibilities. Tienio abra ye de waba wiase no. Wo asudie bi da so. Na saa asudie na da so no. Etwa sɛ ebam ansa na watumi afiri asase wei so. Nemom saa enkrofo na omuwo asase yi so nyina no yewo enipakuo bi wo hɔ a omu nhyira ene omu yiedie no ya mfa nhyɛ omu nsam. Yewo mamema scenario we na ti ase ete sɛ obi di ne ba eco school na wadware na owie a wayi sika na sika na oyi ye no ode ahye ono ankasa ne ba ne nsam sɛ uko school a ya afa sika we na ade ato aduane adi.
ɛno yɛde ahyɛ ne nsam. ɛne ɛwɔ nkurɔfoɔ bi so a maame no ne tikyani baabi anaa tikyani bɛrima bi ɛyɛ adamfoɔ ɛwɔ sukuu mu hɔ. ɛno nti sɛ akwadaa no kɔ sukuu a na wasɛnde sika ɛde agu tikyani ne mobile wallet so anaasɛ account mu na tikyani no ayi na sɛ ɔde bɛtɔ aduane ama akwadaa no wɔ anaa ɔde bɛtua school fees a na ɔde atua. saa na ebi ne mu teɛ. nti yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a abrabɔ no a mote mu no, asetena no a mote mu no, nhyira no a ɛyɛ mo dea no yɛamfa nhyɛ mo nsam. yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a Nyankopɔn ɛde nhyira no ɛhyɛ wɔ mo nsam na wɔde baa asase no so. but yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a Nyankopɔn wamfa nhyira no ama wɔn mo. wɔde nhyira no ehintaeɛ. eti asase no so a wɔn aba no, saa nkurɔfoɔ no de agye sɛ wɔn hwehwɛ. eti sɛ asetena no a wɔte mu no, sɛ ɔhwehwɛ na wɔahu a, which means obewu. owu a ɔbɛbɛɛ punishment. saa na ɛteɛ. na wɔn a yɛde nhyira no ɛhyɛ wɔn nsam no, tie nie, wɔn a yɛde nhyira no ɛhyɛ wɔn nsam no, ɛyɛ two things ɛna ebetumi ato wɔn wɔ abrabɔ mu. ɛna wɔn a yɛde nhyira no so esie wɔn no, wɔn so two things ɛna ebetumi esi wɔn abrabɔ mu. tie nie o, wɔn a Nyankopɔn ɛde nhyira no ɛmaa wɔn a wɔde nam asase wei so no, nneɛma mmienu na ebetumi asi. ɛna wɔn a nhyira no so ahinta wɔn wɔ abrabɔ mu no, saa nkurɔfoɔ no so nneɛma mmienu na ebetumi asi. wɔn a Nyankopɔn de nhyira no ama wɔn no, ada sɛ nhyira no kura wɔn saa na wɔn akɔhyia obi a ne ho ɛɛden sene wɔn spiritually, na wasizi nhyira no na wagye afa. ɔbɛgye nhyira no na wafa. nti enipa bebree bɛnante asase wei so, wɔn ankasa wɔn nhyira ɛne wɔn yiedie ɛbɛkɔ akɔdi obi nsam. agye sɛ wɔn ho ɔden na wɔtumi asa akɔko na wakɔ akɔgye sɛ nhyira no back. ɛna wɔn nso a nhyira no wɔn hu wɔ abrabɔ mu, yɛamfa ama wɔn na Nyankopɔn de ahinta wɔn, agye sɛ wɔn kɔhwehwɛ de wɔn ahu no, saa nkurɔfoɔ no so no, ebetumi aba sɛ obi ɛbɛkɔ akɔpie ne nhyira no so na wafa nhyira no afa. nti wɔn nam asase so nyinaa no, ne nhyira no obi afa. nti wɔnya nhyira biara ɔbɛnam abrabɔ no mu saa na wawu. eti okenkan Genesis 49 verse 22 downwards na ɛbɛkyerɛ wo ɔse ɔsorosoro mu nhyira, asase so nhyira, so ate aseɛ, ɛpum ne asase ase nhyira, yɛwɔ asase so nhyira, yɛwɔ nufuo mu nhyira. saa nhyira no makyerɛ wo sɛ Onyankopɔn nhyira no ɛyɛ maako 12 running through the 12 tribes of ɛyɛ Israel. ɛno nti saa nkurɔfoɔ no, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ abrabɔ mu a mo ankasa Nyankopɔn bɔɔ mo no, wamfa mu nhyira ama mo. wamfa mu nhyira ama mo. nhyira no wɔde hintaa mo sɛ mo ankasa monkɔ na monkɔhwehwɛ nhyira no. eti nneɛma a constitute blessing, the things that constitute the blessings of the Holy Spirit through great Yahweh, saa nneɛma no, saa nhyira no ɛno na makɔ to the actual say, okay, in Genesis chapter 49 verse 22 downwards, it will tell you specifically about 12 types of blessings. Nhyira, nufuo mu nhyira, ɔsorosoro nhyira, asase so nhyira, asase ase a
edidi kɔ ɛpo mu enhyira. Enunti onipa bia ɔwɔ asase so ha bia no sɛ enhyira maako 12 na yɛka ho asɛm no ebi yɛ awareɛ, ebi yɛ enkwatenten. Yɛka asase so nhyira o tienie, yɛka asase so nhyira okenkan the book of Genesis saa asase so nhyira na onyankopɔn enam ɛyɛ Jacob so edi hyira Joseph no saa asase so nhyira no ɛyɛ maako sɛ 3 sɛ onipa bɛyɛ yie wɔ asase so na ne material things te sɛ cars wobɛnya sika, wobɛsisi adan, wobɛ impact people's life, you touch the vulnerable ones in the society, you touch their lives and transform it. Say ubenya biama na boro so na watimi asiesie wɔn a ɔmo ni bie wɔ abrabom, wɔn a ɔmo brɛ, wɔn a ɛten penten kwa saa nkrofo no. So obetimi anya saa nhyira no. Majority of you people saa nhyira no onyankopɔn de ahinta. Anase yagye saa nhyira no afiri wo nsam. Obi wɔ hɔ a nyankopɔn bɔ sɛ woyɛ ɔdefoɔ a ɛwɔ sɛ ka wodidi na utimi ma afoforo bi di. Obi wɔ hɔ a onyankopɔn ɛyɛ ɔdefoɔ wɔ abrabom sɛ enipa bebree ɛna wɔn so empagya ɛwɔ abrabom. Nanso saa adehyidie ne adefusu no idase atumi bi agye afiri wɔn nsam ɛna ɔde akɔsie anase efiri sɛ nyankopɔn bɔɔ wo no ɔde saa enhyira no asie o bɛpem nnɛ wahwehwɛ untimi hu baabi ɛda. Enti obi a na wareɛ mu nhyira ni nyini kyerɛ mu nhyira na pomudin ho nhyira na awɔ ntoatoasoɔ mu nhyira saa de no yagye afiri ne nsam anasɛ onyankopɔn adi ahintaw nanso wohwehwɛ a unhu ɛwɔ abrabɔ nim saa na teɛ in reality. Ɛno nti na de bia yɛ ameka kyerɛ wo sɛ pɛ obi a nyankopɔn honhom ɛte ne so, obi a onyankopɔn nim die wɔ ne mu, obi a nyankopɔn etumi kura no na fa wo ho bata no na wɔmfa wo nante ɔmfa wo ntumi dika wɔ abrabɔ nim. Efiri sɛ mema o biblical example ɛyɛ abrante a ne yɛfrɛ no Abraham ɛnɛ obi awu a ɔse wɔkɔ Abraham kukum. Abraham ti Iraq abɔnten so saa time yɛfrɛ Mesopotamia no na Abraham ɔnyɛ obi a na Abraham ɔyɛ papahwea paani a ɔni hwi wɔ abrabom a ɔne nam Mesopotamia abɔnten so. Ɛna one day ɔtena ase a na ɔdwene nsɛ ɔkɔ Noah fie. Enti abere a ɔkɔ Noah fie no ɛhɔ na Jacob tumfuo kɔ hyia no. Enka Abraham deɛ enka ɔnka nyame ma ho. But abere a Abraham kɔ ɛyɛ Noah fie no ɛhɔ na ɔkɔ hyia Jacob tumfuo. To hyia no ne su ɛne ne ya wɔyɛɛyɛ no ɛna ma nyankopɔn honhom ɛpɛ Abraham asɛm. Nti abere a Abraham nyankopɔn pɛ n'asɛm no ɔhyɛ Abraham bɔ ɔne Abraham kɔ apam. Ɛno nti ɔka kyerɛ ne sɛ ɔntum firi ɛyɛ ne papa fie efiri sɛ na Abraham papa no ɔyɛ kɔmfoɔ
Abraham papa no ye konfo a osom bosom eti otu firi Abraham etu firi papa fie ekotena Noah fie enti abro okokotena Noah fie no okosua Jacob tumfo akwan efiri Noah asefo nsam ti abro okosua o makwan ene o mo nkyerɛkyerɛ no. Some years later and was called back to opapa ho enti okọ opapa ho no no ene okosesa opapa abosom no ene otugu ye enti ama opapa bufu yi ene opapa me ye chi no de ne tu ojam ye chi Abraham ye de ne tu ojafu no se ne be ye obehye nenso Abraham wanhye odamu sa ma ade chi omko biefu no na hwenye no opie firi ajafu no mu na ne hu ba bia ntin ɛhɔ na Abraham Nyankopɔn hyia na ɔka kyerɛ sɛ ɔmfiri ni papa fie na ɔnkɔ akyirikyiri asase so na ɔbɛma ne nhyira aba mu ama enti abrɛ ba asa no Abraham ɛware ɔno ankasa ne nua ba a yɛfrɛ no Sarah na ɔmo yɛ papa baako ɛnso so na ɔmo nyɛ ɛna baako enti Sarah na yɛka na asɛm no na wɔne Abraham papa yɛ baako. They came from one father but not one mother. To ɔware no ɛne ɔfaa ne wɔfaase Lot ɛde ne kaa ho. So Lot na ɔyɛ Abraham wɔfaase ɛne ɔmo tu kwan kɔ kyirikyiri asase so. Abra Abraham kɔɔyɛ no na n'adwene na ɛda ne tirim ne sɛ Nyankopɔn aka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ na ɔbɛyɛ ne kɛse ɔbɛma na yɛ nhyira ɔbɛma n'asefoɔ atintim ɛwɔ abrabɔ mu no na ɔkaase wɔkɔɔ yɛ adeɛ kyen yɛ na abam Abraham efiri ɔpapa fie no na ɔbɛɛ 40 something years 30 something to 40 something years ɔkɔ afei Abraham na wanyini wadi awurade akyi ɛne awurade akɔ ne nam Abraham anyini ɛnso so na ne bɔhyɛ ne maamu da ɛfiri sɛ ɔse ɔbɛma n'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea ɔbɛma n'asefoɔ ayɛ kɛse na wɔsoro ne nhyira adi ɔno Abraham akyi. Sarah anyini Abraham anyini Abraham adi ako akɔnka ekuro territories ɛne mmeayɛ bebrebe ama ɛdɔm abɛdi n'akyi. Abraham anya enkoa ɛne emfuna enso na Abraham Onyankopɔn bɔhyɛ na ɔse ɔbɛma no ɛba ɔbɛma Sarah awo ɛba no na ɛmaa mu da sɛ na deɛ nti a enhyira no ɛmaa mu no na ɛhinta ɛyɛ Abraham na onim enti one day Abraham ekodi ako odi nkunim na ɔba no ɛna ɔfa ntutusuo dudu ɔfa ne tight ɛna ɔde afɔdeɛ ka ho ɛna ɔkɔhu sɔfo panyin bi yɛfrɛ no Melkisedek ɛna ɔbɔ afɔdeɛ kɛseɛ de ma ɔsɔfo panyin no ɛna ɔka kyerɛ ɔsɔfo panyin sɛ agya wadaworo ma mene awurade anante mfie bebree nanso so Onyankopɔn bɔhyɛ a wɔwɔ fa me ho no ntimi mmam mintimi hu ɛyɛ die ntia afei ɛyɛ sɔfo panyin Melkisedek ɛhwɛ Abraham anim sɛ ya ɛna ɔka kyerɛ sɛ die ntia bɔhyɛ na ɛfa ho no ntimi mmamu a wanyini aduru mfie sei still untimi Nyankopɔn nhyira ne ntimi mmamu no ɛyɛ wo bɛɛma ntia afei Abraham yam hye no pram ɔse me bɛɛma de ayɛ dɛ ɔse ɔn sɛ wo oyɛ mumuntuni ɛka sɛ obi yɛ mumuntuni a obi a yawo na yɛntwa ne bɛɛma yɛntwa ne twetia ne bɛɛma yɛntwa ne bɛɛma sɛ Abraham bɛɛma na yɛntwa no ɛno nti ɛda na asi ne kwan a ne Nyankopɔn nhyira na ɔwɔ ma Abraham no na entimi mbam enti waya ontimi nyem ɛyɛ Sarah
Say wo ye momuntuni a ye ntwa ne bema. Saa time no na Abraham anya 90 something years. Wanyini ache wanya 90 something years. Enso no ntimi nwo na wakɔwo Ishmael. Ama Ishmael nyini. Enti ho no obusa odiifo no se me pa cha o menye dey. Ho no odiifo ma kisa de ka kire ne se. Krache ko ne ntwa obema. Ada ye betwa obema no. Je ko tumfo be kasa. Abraham call ya 90 something years. And when you try ne bema, you try ne bema man ye 3 days and the Jacob 2 4 years in where the children. Or say Abraham, I fain why ye dear me pet. I fain a me be ye me when ni monyam, me be shem when monyam, na my yaw kesi wa brabum. Sabo su me ensanchi, and a above 1 year in where the children, and yet Abraham omuko, Abraham fie, Emma ne yiri. Enso ebo afode ne yiri ekoye aduane de ma abofo ni di omu di wie ye no ansa na omu hye nkom se afisese ye nkomra no na akwala esu okurum ha afisese ye nkomra no na akwala esu wo Abraham fie afisese ye nkomra no na akwala edawo na so minia ye wo nkrofo bi wo ho a omu yiyedie ahinta wo mu na ade a enwanwa ne se ye won krofo bi wo ho a omu yiyedie aka nsuom ebi yiyedie da nsu ase ebi yiyedie wo epum ebi yiyedie soso no ye tutu efom ene ye di yiyedie na hye ho enti ade se ututu fom no wayi yiyedie no aware no ade se ututu ansa no wanya obi wo ho a wo ne wo yire mienu ɔse di onya yire no wonya nyankopɔn nsam enhyira di onya ekunu no wonya nyankopɔn ho anisɔde enunti adenti na wo ne wo yire mode ya mo ho kyere mo saa asamo ya abɔ asesa wa abrabo no eniyama nyina ya adi egu adenti ya aware no mu nhyira no bi ho a ya amfa amamo ebi wo ho a ye de ahintam obi wo ho a wo yamu mma nyina omu nhyira no enipa bi gifiri wo nsam anase nyankopɔn adi hintaw sɛ de na Abraham de ahinta no na ɔde nam wa abrabo mu no obi wo hɔ a wo de ahintaw na ɔde nam ɛno nti de di wo maame na ɔde awerɛhoɔ wuye no ɛno bi na adiw anhwe yi a ɛbɛsɛ adiw ba adentia efiri sɛ moyɛ generations moyɛ awoɔ ntoatoasoɔ ɛwɔ abrabo mu now yɛnhwɛ Bible mu na menkyerɛ wadeɛ bi Deuteronomy chapter 33. Those of you who are watching, you can write it right at the comment section. Deuteronomy chapter 33, verse number 18 to 19. Deuteronomy chapter 33, verse 18 to 19. I am reading the English version, and then I'll further proceed to the Tree version of it. Or say, English. It says, and of Zebulun, he said, rejoice, Zebulun, in thy going out, and Issachar in thy tent. They shall call the people unto the mountain. There they shall offer sacrifices of righteousness, for they shall suck off the abundance of the sea, and the treasures hid in the sun. Listen to me. They shall call the people unto the mountain. There they shall offer sacrifices of righteousness, for they shall suck off the abundance of the seas and of treasures hid in the sun. Tienye. Making kind Osina Zebulun hon enso. Okan se Zebulun ma waninji wadifrimu na Issachar wontuma damu. Obefre amanaman akobipo so eho na obebɔ trene afɔdeɛ na obefefe epumu mmorosoɔ ne anweamu ademudeɛ a ahinta ɛno nti Israel abusuakuo wei ɛyɛ Issachar abusuakuo ɛne Zebulun abusuakuo deɛ
abra Jacob etiasie no ogye saa ne mamema no omani monyam ani omunhira ene odi baako de ehye apum ene odi baako de ehye anwem ogye omani monyam ene odi baako de ehye apum ene odi baako de ehye anwem enti Bible say eye ono Isaka abusuakuo ni de eye enhyira ne yedi a ahinta ewanwem enom bedie enti obi wo ha abrabo na wonamu no wo ye Isaka abusuakuo wo ye Zebulon asefo enti wo yedie ne wanim onyam no edapum wo nhyira ehya asasim enipa bi ahyeda atutu fom ene wagye wo nsam aware wagye wo nsam sika wagye wo nsam yedie wagye wo gold abotire bow obi wo ha woti America woti Germany woti Italy Spain baby a watu kwan bia ana wo Kumasi wo Enkran one day ena wo ayie baaye ena wo sesa wo manyina ana asem si wo fie ena wo sesa wo manyina ena wo de wo ba abusua fie efiri dana wo baaye no ene ya gye wo ma anim onyam nyina ene ya tutu fom ye de ahye ho enunti efiri emra wo de wo ma eba Ghana call ye no enkwala ne ba ko bi wom sisei enkleki yie enkwala ne suban nyina asesa enso wo ma no wo mo na omo ye from na omo ye nhyira na wo de wo mo hoa wo ho enso so ene enioma ateni ye wo obi wo so a na abrabon koyie ene Nyankopon pushi mo ema mo ko hia obi a wo obi a na opem asem obi a na okrokro mo obi a na wagyew ede wo haw aye ne haw wo dadwene aye ne dadwene unkasampo no ode amaw enso aduru mpempenso a woni nipa ne mienu no problem aba mo ntam unim de ntia enhyira na ekura wo na ema nipa pe wa asem ema obi ya wadoye obi ma obi bi kura wo nwene ho ema onipa sacrifice no bia wa ye mistake one or two bi ntino ya gye firi wo nsem eni nti obi timi ka se me the year 80s 90s 2000 2010 2015 na mi wo sika papa mi share adwuma bi ase mi bie poultry farm mi ye farming papa mi di sika bi koto bank papa me to be plot na ne ma ekoyie ma me esosise ne ma ni nyina agie agu adentia o se obi nko hoodinfuo fie enkofa ne bi kwa tumi bi ane ho odin sene ho ahia wo no agye saa abrabomu ensafo na firi wunsem ene wa bari no ewo asase ase wa bari no ewo apum ene nti obi o ha wo hwɛ mi no abrabo na otimu no bra obre ene bra o twa ne ho frede ewo abrabom nyina no yedie pa efre ni yedie no onya bi enhyira efre ni nhyira no onya bi na brabo no ebeye hand to mouth aye 10,000 Ghana ne 5,000 Ghana ne $2,000 sa brabo no na abebo enso obi o ha Nyankopon bo greatness obo se obeye panyini obeye great ewo abrabom Onyankopon do ye pillar osi Peter wo so na mesi me dan na samo ade wa pono ntimi ntwi mfa so obi wo ha wo na ye Peter wo abrabom obi wo ha wo ye Peter wie ye mmeremu enti obi o ye Peter no age se wasi etimtim you need to be well grounded spiritually and physically obi wo ha gise wo na obeba be peja abusia eti ye count ho wo abrabom a ya count the entire abusia na to wo abra something ye count something to ho abra ye count something to ho wo abrabom no the entire Israel omo to form e wo abrabom because no obi anko no obi ama eti obi wo ha ye count ho wo abrabom a obi anko obi ama e wo abrabom eti abrabo no
obi wɔ hɔ nom a wɔfa opagyaeɛ no efie hɔ tumi bɔɔ no hwee hɔ ɛna efie hɔ tumi agye ne nsam sika agye ne nsam sradeɛ eti wɔfa no ɔde nam abrabom bankyere anaa wo nua panyin bi wo soa bi tumi bi bɔɔ no hwee hɔ ɛnyɛ wo nko ne first person a wayɛ yie wo nua no mu bi ayɛ yie bɛn nanso so ɛnɛ ɔmo atɔ fam adentia deɛ to wɔn no ebi betumi ato enti okenkan Bible na okenkan ɛyɛ Deuteronomy chapter 33 ɛyɛ verse number 19 na ɔse wɔbɛfrɛ amanaman akɔ bepɔ so ɛhɔ na wɔbɛbɔ trenee afɔdeɛ enti obi wɔ hɔ nom a abrabɔ na wobɔ no agye sɛ wobɔ sutie afɔdeɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a wohwɛ me sisi a agye sɛ wobɔ sutie abrabɔ anyɛ saa sɛdeɛ wo maame abrabɔ ayɛ no sɛdeɛ wo papa abrabɔ ayɛ no sɛdeɛ wo wɔfa bi abrabɔ ayɛ sɛdeɛ wo nuanom mpanyimfoɔ wɔn abrabɔ ayɛ wɔ abrabɔ mu no saa na wo so abrabɔ bɛyɛ ɛmfa ho ne sɛ wo kunu wɔ sika ɛmfa ho ne sɛ masi fie wɔ cantonment masi fie wɔ East Legon masi fie wɔ Ajenga no masi fie wɔ Trasako masi fie wɔ Kumasi Denyame me wɔ fie wɔ Santase masi fie me wɔ bi wɔ Abuakwa me wɔ sei saa nneɛma no nyina betumi afiri wo nsa na wotie nsɛm a ɛyɛ Jacob ɛka kyerɛ ne ma no deɛ a ɔse wɔbɛfrɛfrɛ amanaman mu a mufiri Isaka abusua mu no mu a mufiri ɛyɛ Zebulon abusua mu no ɔbɛfrɛfrɛ mu na ɔmo de makɔ bepɔ so na makɔ bɔ trenee afɔdeɛ nti obi wɔ hɔ a agye sɛ ɔbɔ sutie afɔdeɛ yɛ tuufo agye sɛ ɔfa the way a ewiase ayɛ hu ɛne ewiase ayɛ torotoro no sɛ wamfa waso ambɔ afɔdeɛ antie mpanyinfoɔ futuo antie nyankopɔn ne a I'm telling you say ubetia no wapa ahwe ɛwɔ abrabom you can't get to where you want to go. I'm telling you, majority of you people, you can't get to where you want to go. Where your mom ended, that's exactly where you will end in life. I see Zebulon for Mudie munshira ni muyedie ye de ahye ensuom epum enunti saa enhyira na akoto epum no se mubetimi agi saa enhyira na tienie mubetimi agi saa enhyira na agi se mu yesutie na onyankopon akwam kyere efiri soro aba na ye de ama no watimi adi so nkunim enje saa wutimi ni nkunim da enunti na obi wo ha ohye ase fefefe last minute na hwie ne bone o hyase onipa ni bi wo ha omo hyase fefefe last minute na hwie omo bone adentia oduru mfinfin na awase wo yesutie na oye very stuck to the spirit of God no ho no kire se si say the okura the masters we SS we ye ni HND kitwa bi okura diploma bi si say no why the masters intino or ye above the law it was the petre sa obohuna to mi bia sanase or shifom pam no magire na gine nsam sira eti omo ma school abo bradru achiri and then you are turning against them. Why? Because you see the way you see things physically, that's not exactly how it is in the rest of the spirit. Said you see who you are physically no and yes I tell you soon way you one of the patriarchs, the words that they infused in the life of their children. Or some more Zebulon for dear a pum, mu ye dear, and which means a Zebulon for no, or more quaquadu mu ye dear na, akodi a pumuna. I just want a home acacia, a good a punimunina, echo, papa watanema, no watametical stars, ne. Gamagings nessa a hum akasiana or more a poisena sa Zebulon for omunshira aquaco di omunsemono. I just want you amoko Zebulon for no sono or massive woni bina yet and cry for no Zebulon for or massive woni bina yet and cry for no Zebulon for as for Zebulon for as for. One day I will use the Bible to trace Baby Amufri di Achrem. I will use the Bible to trace it.
and show you exactly where each one of you came from. Enti abrabọ na wonamu no ye wo obi ohonoma okinkan o se na epumu emoroso ne anyamu adamudie a ahunta. There is something hidden in the sand. You can't get it unless you sacrifice. Some of you are to sacrifice for obedience. Obi oha de ntia wonye yero ema pe neku ema pe ema na oni wo mtenatena empnatwe na wotwetwe no rofrofo no saa ema no sunsumboni etete wo mumu enti wanjai wo machiridi a ye wo oba bi wo ha woni ne te wo de ho kana ahokyere nko a ne ba wo so ye oba ma bi wo ha woni ne te ono da na ne o ma sei na ne o ma sei enu nti eduru mre bi a se onyankopon nhira no ebetimi adimu na awie pe ya ade se wo kyere ho kom. I just say you starve yourself. And to a catch or see namu isaka for dear. I just say mu pay the price of righteousness. Just a mu bottle in your brabo. And yes, sir, in Shirana Magia free munsamuna, media share assassimunu, monsan kada. Yes, sir, monsa enkada. Monsa say enkada. Mumubi oha. Baby, I was a mukunkoduru no muntimi nkunkon hoda. Mumubi oha. The favors you need in life, you can't get it. No matter what, you can't get it. There are some of you people, the favors you are looking for, you can never get it unless you pay a price. Obi oha waso na din. Ye onkrofo bi ha maso din wa brabom. Enti na mo bre. Maso din e wa brabom ye tumfu amomfa. Gani ahantan na ekumu bi no ye tumfu awomfa. Simple instructions no wa mess it up enti na wo bre. Nenso wa brabo no hwe Abraham po etekini 90 something years ansa na okohia odifuo bi amana man instructions ye man instructions no enanka Abraham andi so a enko ntimi prosper da. Deuteronomy 33 verse number 19. Deuteronomy 33 verse number 19. Ɔse Zebulon for de munhyira akansuom. Ɛna mu Isakafo so no munhyira ɛwɔ anwem. Enti obi wɔ hɔ a abusua ne ti ɛne abusua na ware no aka. Obi wɔ hɔ a aka onsa nka da. Onsa enka da. Enijie na wo hwehwe no onsa nka da. Some of you people, you want to make a difference in life. Some of you people, you want to make great impact in life. And you think making great impact and then touching lives in the society, transforming your own life, it comes on a silver platter, right? Mubi o ha mufi say otina mu anatu sa na wadwede yew enunti wo de wano ene ka say mi meye yie ebesi mi yie echeche se den kora nyankopon bo che ne bebam. I'm telling you the fact. Obetini atena sase we so aba wanyini awu enso nyankopon bo che ne mamu da. Onyankopon ne bo che ne mamu da. If he says a bo che ne bebamu a ejina de wo a wo hwemi wo beye wabrabo se oboshe na ye ka ho asem no se boshe ni bebamu a ejina de wo a wo hwemi wo beye wabrabo ene be ma boshe na bam. Deuteronomy 33 verse 18 to 19 osina Zebulon so okase Zebulon ma wani nji wadi fremu ufiye where you are coming from, be happy. Some of you people, you are not happy in your family. You are not happy with your family. You are not happy in your homes, your marital homes, in your own life, within your life, the patterns of the bloodline. Some of you people are not happy. Obi wo hono ma o ma me tibia munye o ma me dabre munye enti wan kasa no baabi a ufiri o ma me asefo no mo man kasa mani ntimi nche enso awurade ka kire Zebulon fo se mo mani enje na mo ho nsapabo e wo baabi a bufiri
Nanso okay ko verse 19 or say anigye no se ebetimi abamu a agye se mo bought the righteousness afode agye se obo suti afode agye se obo afode wodi hu baabi woni padua wo kra waso eba afode ma awurade honhom na wutina awurade na ase ansa na anigye na wo hwehwe no atimi awie peye obi wo ha wo ma me ne wo papa kra untimi nhwe no di obedie kra edi wan kasa di obedie o light bill kra no untimi ntua mu bi ho light bill no water bill kra untimi ntua okay say who pese udi sa eniema we so nkunimu abrabo mu a ofi se obetimi di asode o ka say wa unyansa you think you have acquired some intellectual prowess so you can actually navigate your way out in life based on the skills that you have acquired in life. Things doesn't work like that. The things of the spirit has nothing to do with intellectualism. You can't intellectualize God. You can't win the battle based on inverted spirits of worldly sophistications. You can't win this battle. Hey, say obeyfu yo bosumbi na yewa me pacho uwedi obi duwa koja bosom a obi duwa kwanto a uweni unhuda. It takes the divine spirit, the divine power to reveal things to you. I just want to it is also with the worldly sophistications. IBMs, intercontinental ballistic missiles, with the atomic bomb, any kind a 2 AK-47, M7, diabe now they cock one, the patrol ubedin kuku because obosono onyina on wakotu. It takes the divine mandate, the divine power of the Holy Spirit to reveal things. And you want to namabrabonimu basa. You don't take instructions from anybody. You don't take command from anybody. You are living your life artistically just like that. Whilst because you think you're educated. Things doesn't work like that, my dear. Things doesn't work like that. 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 Osi Zebulon for Momo Maninji Modifre, where you are coming from. And the Umami Asifo, a Hona Ufri. Huh? Ubi ha we a Igweni, and now Yangunani, Modi Amopa passing a Mufri. I will for the Mopa passing, but I can't afford the Mufri Mumamiase. And to us Zebulon for baby Amufrino, Mumma Maninji. Nanso mumu bebre mu papa kura mu ntimi hwe no mu maame kura mu ntimi hwe no adentia because abrabo na wankasa ho bɔ no kura no abrabo no ensi wiye o papa ebi wa mu maame tibia mu nye mu papa tibia mu nye ana ɔdɔfuo bi ɔbɛn mu obi ɔbɛn wa wɔsenka udidi ma ne bi di untimi didi ma ne bi ni because abrabo ni mu nye obi o ha o maame awu o papa awu die ntie owu ye no owu because abrabo no na nye obi o hire ka say just $2,000, just 2,000 Ghana fabra nyamfa ntaduro ma no ba wantimi amfa anko ena nipa no wuye adentia because one kasane you don't have any happiness in you abrabo no enko wuye but debia no odi ensem eyiyi ho ano ene wonsem bi a wota akeka no abrabom enti woni na abrabo no mu sa just like that. You don't have any disciplined life. No disciplined life. Ase Zebulon for muma maninje o ma difrem Isaka soso we difre Isaka soso we difre Isaka so we difre where you are coming from baby a free ni baby a oba be honyina e wo se o ma wanije adentia because anopa usole a ufiri ufie obi o ha ufie ho na nigye ni ho baby a wo kro eso ho na ye baby a wadi fire ni ufiba enti wadi fire no ene ufiba no also omo anigye. But some of you people, you don't have that, and you think say you can make it. You can't. Oh, every rich man that you see in the society,
They have sacrificed something. Some of them, they have sacrificed their leisure hours. Some of them have sacrificed their time, their energy. Some of these rich people, you see, they don't sleep. Throughout the 24 hours, some of them, they sleep just 2 hours. You will at the four or the four be any bra. Won't need any disciplined life. Okay, say, Sika et talahaban so, and the dakwaho, and now 15 years, just like that. Onyankopon kra de hyebre no emu nhira de ma na wani na ho na ho nye de obi beji afiri nsam and it is allowed. You can take the blessings of somebody. It is allowed. If you don't know, let me tell you, Jacob took the blessings of Esau and God didn't say anything. He allowed it to happen, and into nhira he allowed say o ma mi nua bi beji mu nsam nhira de ama ne ma. They are allowed to take the blessings of somebody. If you don't know, let me tell you. It is allowed spiritually to take the blessings of somebody. Jacob did the same thing to Esau and God didn't say anything. Why didn't God descend and interject that I will not allow that thing to happen? Because Esau was very dear to the heart of his father Isaac. It is allowed. Umami nuyebi. Ebetimi agye umami nsamu, umami asefo enyina nhira amama boss sawa abrabom anyankopon ti obehemu din onfa ho adentia, because it is allowed to take the blessings of some people. It is allowed to take the blessings of some people. I can cite 10 biblical references backing the claims me making. Say it is allowed to take the blessings of some people. And we are bapeyinia na 1 to 2 nyoma yi a e ya allowed say unua odi wachi e be gi unsam nhira na wa be ya akwa asom no dabi e ya allowed. Ye makwan say we are bapeyini na 1 to 2 nyoma yi na uba wa brabo biada unua be gi unsam nhira. And found say me ye payini e wa abusuanum me ye abusuan payini me ye ofa udi agro wo ye ofa ye be gi unsam nhira na unsam sade near the atufia ma wo fa asimom abepeja no ya kwa wa brabom yes sir, it is allowed. You think life is a joke, right? Be Isaiah 45. Be Isaiah 45. Mchira wa die bi wo na me come baby. Be Isaiah 45. Isaiah 45. Isaiah 45, verse number 3 to 7. Isaiah 45. Those of you who are watching me, you can write it at the comment section. Isaiah 45, verse number 3 to 7. Isaiah 45, verse number 3 to 7. Isaiah 45, verse number 3 to 7. Making kind Bible ne the amount. Make kind you know. Osina me di esumu akrade ne abodenye a ahunta no be maun na wahun se me awurade me ne de obo udin na me frɛ wo no Israel nyankopɔn. Osimi di esumu akrade a ahinta no ebe maun. It is allowed to take the destiny of somebody, to seize somebody's destiny. It is allowed. It is allowed. It's allowed to collect the blessings of some people and let them suffer on earth, and God doesn't care. He will be allowed to say, Ube Jina Brabo Munshira, na wa yusu sa nti obeba abegye no na ne hyebre no kra bre. Ye won krofo bi ho a allowed say obegye wo destiny, obegye wo hyebre na odi ayeye ewa abrabom eni nti wose me di esumu akorade a eye abodende no me de be mawo me de be mawo obi aware na hinta no obi na ware na hinta no me de be mawo memu ahia obi a owobi memu ahia odefo wa abrabom obi ho ha you are not meant
to meet certain people, but because you have taken somebody's blessings, the blessings will pave way for you to meet certain people, prominent people in life. My brother, I don't joke. Me onse me ndiagro abrabum. Onse me ndiagro abrabum. Me is serious 24/7. And did they be a radish me no? And yamin kwana me yesofu, bro. And yamin kwana me yesofu. Asofu bebre o ha nyankopon afre wo mo. Nanso de ntia urade aye me special. De ntia urade ama me tumi aburu tumi so. Adom e wa eburu adom so. Enhira aburu nhira so no. Nyansa aburu nyansa so no ye bibio, because I am always prepared. My krado intimi ye dura najo me ye operations spiritually na uye lose ye beje odi ekura wo no. I'm telling you, some of you people who have seen me spiritually, you can see clearly that I don't joke with my life. Intia urade di to me ene adom e bro adom so de ama me no ye dura na adwene ye nioma na ye hia wo na wo nya obi a Jacob tumfo na baba be di wo dance ye say makoa we die gya no a masa ye be sizi nioma afiri wo sam. We will arrest you spiritually and take we will strip you naked spiritually and take everything. It is allowed. And into me odifo OPATAFUOR minim say me ye loser osofo bi di nsa be hwibitirim na wayi manim ene me nhira afiri mabrabo so. And into 24/7 me ye serious. Me mama, me papa, me nua oba me nchen unye serious na delete ma block on ma banish away from my life. Come on say uni adwene wo unye serious wa brabo no unye wa adwene say wo pe bibi dia ye abobra. Be on unye serious wo unye wa adwene say obebobra. Unam na ode wa no keka e cheche se de ye bebem e no kore obi wo honoma e nhira ne beba no wa ye mre obeye mre untimi nya hwe. Obi wo honoma e nhira ne beba no na wa ye mre untimi nya hwe. Imagine obi a afen wanya 60 years awukosi fie na awukosi 60 years no be den what dem afiri say na aka wo chi ni wo ha okoko usisi umfe wo say obi wo kura 70 years afen na what top lot untimi kura ndamu enjoy enso na ebia ewo nyame asemu say esese wo usifie by 18 years usifie by 12 years wama akwa bi age wo destiny no ene wo de asifie aye real estate. And then say nipa only a chain of business conglomerate. And afe na wo ba be sifie. Now be them how many months? Ube them how many years? Adentia. Because one is serious. You never took life serious. You are not serious with your life. You always lay claims. I'm a Christian, I'm a believer. Yedi ya die uradi di uradi ya yedi ya ho ato no siwo no onu de woni ya hwamo da uko 70 uradi ya de ya ho ato no siwo no ori mu ya ni wa seda enti de bia san 7 na wakeka unye serious. Abraham keka bi sa o se uradi bo hye wo me so uradi engu mani maseda na ni ban ho so no anya 90 years na uradi bo hye mamu anti so odwane to a odifo no o se agya jimi humi mobo me brewa brabom onyame boshe no emma me so da ansa na odifo ne ka kire say hey abrante wo ye momontuni wo ankase ye ntwa obema ko klefri o bibi hintaw ka say abrabo ne da form. Yeah. Me, I don't joke with my life. I don't joke with my life. That is why I don't make so many friends. Obey me now. I drink ye me pamu masa unye serious. Share. O ka sa abrabo na ye born e da fomo. Abe gina ma akwan mu na unti. Ma be di wachi na be create problems amamia. Ube hun last minute no ma ye seresrefo. Last minute bon say abrabo na abrabo bitiu. Bibie no a eye ni nguase e wa abrabom wonya 70 80 years 60 years ekoro eho ena na wo se usori a ye enkwan bi ma etwi mutuo bi ma ema udidi because at the age of 60 wa ho odi nyina asa wa ho odi asa ye ka se tumirika kra wo betwa hwewu obi wo ha 60 years afi na wo pesa obobra afi na wo pre adentia because in your youthful age nkrofo bi ade wo ho bo wo mo wanya afutuo bi asori a wo ko ye no osofo antufo
Obi wo honoma asori a wokɔ ya ntufo eno ani de bia believe it shall come to pass. God will never let us down. Who told you? Do you know the number of people in the olden days whom God let them down? I can give you a biblical reference. Onyame ni ehwamoda wana ka kire o. We are funny. Who ni mo ana onyankopon ahye omo bo Bible ho a omo nye serious nti omo ani mu gu ase. Omo nye serious nti they died prematurely and God was there. Sister, me ndi agro. Opatafuo me nye joker o. Me opatafuo me nye joker. I don't joke with my life. Idran adwena me yes spiritual operations are we suffer. We trespass ya metiuti. Obi oni mi bia be catch us opatafuo doesn't joke. Me transfer me ye niema nkasa. Ye command niema mane appear life. Uhu niema me ya okra oyembe hyew. Hwe. Wo de bia ensem na wo de yi hu ano. Obi wo hono ma afa no anya 20 years. Wo early 20s. Wa adwene ye wo say you are young. By the time you realize when you're 30 years. By the time you realize when you're 30 years. By the time you realize when you're 30 years. When you're 30 years, you say, Mumubi. Last 3 years now, more 27, 28, 29. She say, Mo 30. The Amukikako, you are in the early stages of your 30s. She say, some years to come. Yento ababium 4 years later. No, na me pacho, okay, kako middle 35, 36, 37. When you beba when you're 40 years. 40 years, account bear 20 years, when you're 60 years, and you don't have anything to write home about, and you still joke with your life. You waste your time with unnecessary people, unnecessary debate. Dema, what abrabo bono. What's example on for there? You must sacrifice. Some of you must invest your timing. You must invest your time very well. Who there and unnecessary things, unnecessary debate. Elder or sofu and they say Abraham say, they say Jacob say, they say Matthew say, Nyam somna also with the abrabono, baby, I will kudra, ye two onipafo. I was a sofu mammy, ufa be the wabrabo. I was a sofu, would ye dina, would ye be now the corner? Elder, I was say, would ye be now the cop, would ye yet? Hey, ready, say, Bible no can say, Bible no can say, Bible no can say, you can say for $2,000, bra. Na crying a woman, and a queen. Share. Abrabona odi agros are no. Many have died when they were not supposed to die. Many have died when they were not supposed to die. Recently, the incident that happened. Tell me. The incident that happened. Huh? You think God cares, right? God doesn't care. I'm talking in respect of those people who died. And yet, mine, a helicopter echo crash woman. Okay, say nyango po fa on form kra. And kwala omo below 30 years. 17, 18, 15, 20, maku 15, ejina kwan ho, sankwala we dia na omaye, omukura ka akotwia fo omso akun omo, nyankopon anye wo omo na mo empanyimfo a modidi enchene anya sika enjoy life, Europe to enjoy life. Ya kase ahosepa, mo sepa hu bi, mu na helicopter ekote mo to twene, na mu wu a mo si nyankopon re aho, nyankopon re ho da. Ma me nka no kora nkyero, abrabo no ejina se de obesi abo wankasa obra. I say, Womwa, na essence or fru helicopter no, and helicopter no, edu omokono. I say, Oma 45 or my binny womuntino, 2 mino mutisha sieno, Emma almost signal, and into a man for helicopter no. Mua motiwana moyam who say, you want to intellectualize God, Mudin some yimu one, Muna mususum emre, into answer motina helicopter, Muna, Panyan, Akoshimu, Edipa 8 God doesn't care. God doesn't care. You die. You see, president, and then as I say, eternal aeroplane, na ne vice kahon, na finance minister, and so a kahon, and so Argentina president Wanko, Argentina finance minister, they were supposed to go, but because they have
sought for spiritual protection from a different entity, powerful deities in Tino. Owuo no si wo mo so no. Ayie firi wo mo kom na akoto wo mo ye o ma no ho gaga. O ma ye wo mo ho si wo ma school. I have my masters. You will chew your masters in hell. Omutina mu ana papa 10 omu nyina 8 ba akokura mabie, and you think God cares? He doesn't care. When you die today, they will bury you. And kwalana omuti kwa ho omu nim hwe kura mbona, we assume them, or we see them to be future leaders. 16 of them have died. 16 of them have died. And God didn't step in. Do you know why? God doesn't care. And if redemption will come on, it is through you. So Ojie bibe free Jerusalem aba if you also. So Ojie bibe ba if you also. Timumu bebre, and the way amusi the way amusi bomb bra na mehwemu din na masere. Bi o ha ubenyini a ubenya old age, you know. A when you're 70 or 65 years now, I was say, oh home, now we enjoy life. I could be a kind, or say me, school man could be. Nancy Minya, sister. Mercy me fear, never nyam sicano, measure that cartographic. No my bet to me hall, no my so TV as no my so fine as so. Na my sheer drink, I will glass and I'm at me hall. Na me share graphic ni mu uba me fia se me kenkan bibi they actually won't be me nim adentia or enjoy life, graphic life, honestly enjoy life, but mumu bi wo ha, life is not like that. Oh yes, good living, you read graphic, you don't care, though you don't understand what is written in it. TNE Isaiah 45 verse number 3 to 7. Isaiah 45 verse 3 to 7. Or say na me di esumu akradia ene aboodinde ahunta no bema na wahunu se me Awurade me na me bo din na me frɛ wo Israel Nyankopɔn. Verse 4. Osimako Jacob ni Israel a mayi no nti ena me di udin me frɛ wo na me bo wo abod, o se de me bo wo abodin no enso wonya hunu me tieni o. Verse 5. O se me ni Awurade na obiara eni ho biem, Onyankopɔn bi ni ho se me nko, me na me bo wo aboso enso na wuni me na wo hu me amfiri awia pueye ne atoye enso se obiara ni ho jeme. Many Awurade na obiara ni ho biom, me na me bo ehan na me na me bo sum, me na me ma asumdie na me na me de amane ba, me Awurade na me ye yenum nyina, me na me ye wenum nyina. Enti ye obi wo ho no ma abrabo no obesu saa, obi wo ha uhu boga ni bi a ote abrochire na odi sika ba me asifie ama no, o se wo oba ye na wabewu unim de ntia yama na bresa ni fie na osi ye no wanyam ebi mu antena o ma se akuno. What you say? Ufiefo amo abre aye japade mu ye japade ni wie ye no o ma se aku o ma mo antena mu bi sa na tie enti ekura umpa. It is allowed to take it. It is allowed to take it. Ubi be ju die firi wonsam. Ubi be ju awade firi wonsam. Ubi be ju oma na wa wo mo no. Ubi be ji na omanim onyama firi wonsam. Am wa ya asesabofo na oma abre ne nam sa na ahwe ade a wapini ho. Odia abrabo na wo bo no. U focus nyina ye me de me mane ko school na o ma be yadefo o ye funny sa nkwala na o me makomako 17 na o makowu no o maame amfo o man ko school o maame do o ko school o maame e wo anidaso se
Debbie, omba be ministers, omba be nurses, doctors, and so says carry a car, or my bon kwalan hunina, and she a good team, omunina, nobody cares. Be informed, how many of these leaders in this country went to those parents to sympathize with them, to send their condolence message to them? It was just recently, and nobody cares. Abraboni ye wankasa. To catch them, I see Zobon for the amo a pumuna munshina wo. Share. If ye be oha, ura if ye mua. If ye munshira, a shabutai ubi oha, mufie, asuna busiano, bretu or yuko ediana, krobofo. Awonafoɔ mufie hɔ no enkrani a wohwɛ me mufie hɔ no akwele ene akɔkɔ tete ne mu amakeka mudi no kura te sɛ a champion ne Benjamin pokuya ne sewa mufie hɔfoɔ no munhyira nankasa no ɛhyɛ botan mu agisi wani bre ansa na won saka na wonye serious won bɛsa agye afiri won nsam. Akwele ene akoko enkradi ni bi wa emumu bi mame. Send me some of the Ghana names at the comment section. Just send me some of the Ghana names. Zebulon for mo ye gafo mo de yesi mu nhira ewo pum until you fight with mame water before you be blessed. Enkranfo mo ne mame water na beko ansa na mo ye nhira. Enkranfo mo ne kwa mame water. Enkanfo no mudini bi we moma medini bi ajete ajete a wo hwe me ajete oko ni noi aku ni noi me ka kiro mu fie ho no udi agoro be ne nam enkran bonten saa ensuo to a wontimi nko fie noi ni noi adole akwete aya enkranfo mudinu no muna mu ye Zobulonfo adote koko ni jata de enkradi well akusika do ana enyamke udi de dodo ni saki lamte kwashi be patrol mu fie ho no munshira no ewodiem amale ashite yo mate me pacho na asantefo na amoso mo online so ne akuapemfo na amo online achemfo na amo online so ne nordness, the nordness who are online mo am free stream esrem kra tribe no mirafi kontonkolifo konkomafo dagomafo yenuanam frafrafo mamprusifoɔ kusasefoɔ ɛna ho abiem fulanifoɔ hausafoɔ ɛna tribe bay enfantefoɔ amezime pasundwie hwɛ woti asase we so pasundwie de obeku dema mo hu de when ni beda ho you woti asase so o se o pasundwie. Who told you that asundwie is found in this life? Asantewa ajewa ohwemi ajewa obi du awale ahyebu obi mu o obeni na ema be goro to ho saa obi a mefa nkofie obi a mefa toma no de begu asene saa obi ahwe akwa bi obehwe kura so ni kapre. I'm telling you ajewa ifo sewafo hwan biem kura asantedin sewa ajewa na hwan biem mumubo asantedin bi ma me mpacho Flora J toto bi ani ho misro abna manu abna manu yes akosua kwatma nyame che pokuya sewa abrefi asantoa
aduchum wa aboaje wa yes edi kama sister emema be hwe to saa ha on be hwe to agoro ma no ho saa obi antuaka unya responsible bia obefa say sister wotu we die matua ho ka sister toma we die me nko na mehwe obi o be hwehwe saa akwa bia on sem fata kra no hwe oto mansa brago jesiwa sister abrabo nye easy safuwa bia minimu no awale boni bi okoye me say okọ na oyobolo mi hu no me kaso akọ slimming course ne konka nyina yi mi hu nam say eni pa wie eni ohia am sofo in fact baby am koye no bonsam jempa na me koye me say adai o say come to me din sa come foriwa ajiwa sa akodi foriwa brago kwachiwa ampoma sister ufie hofo no munku ama ware ni mu nhira no uhwe unua mema ni mu a ye nhye dan hu papa bia wom omo amaye omo so omo ayeyie no omo boa taxi sika kro mu nya obi oho no mu a mu fie no de wo ye ne ho gaga ofie o se wa yeyie no ubusa ne taxi sika kro onya ubusa se onfa 70,000 100,000 Ghana cedis mra ni enfa nto taxi kro onya enso won na ye ne ho gaga so ayeyie ajewa odi agora manfo be hwe oto se asi zibolonfo de zibolonfo agise nsuo enti which means ensuo no so no enye se okọ ya na ensuo no ukofa o tumi a oti nsuo ni mu no agise woni ne ko chirewa kunadu poma de udi agora manfo be hwe wa ha mu se udi agora de we boys ni be hwe wa ha mu no na wa bon say yes boys yi de o ma hwe enso obi ahwa onfa unim de ntia ofi se bibi si kwa ho bibi nsi kwa o sapoma dise oye bibi me pato mo mame esiremu din ni bi esiremfo din ni mo mame bi mo mame esiremu din ni bi Aaron Boaten hweye wate na ama akufu ado me pato ye careful misraw enye ma ye mfa me nkotum na metro me dwene me ho preaching kakra me yi o sa de asamo be se me kom na ama akufu ado sei Bashiru hwan ye frɛ no ayi Fatima Alagbani Ladi Anadede Sahadatu Safia Safia no yoba na bema aji mi pacho ya fira santefo so adina pesa santefo na me kan wa semza Azuma no yoba na bema mumma mi biye Azuma no yoba na bema Azuma no yoba Azuma is a name. No, I know another who is called Azuma. Bro, udi agora onku an sofudie no. Sao. Sofudie na udie no. Wakọ Bible school awie. Na yedi enwosra agu so no. Instead of say enwosra no ebe pai enkonua no. Onku an ode ne de empai nkonua da. Ebe ye zomi negu apampam. Na ode ne nam saa. Ukotu nyina ye ba akopɛ. Watali nyina anya papa perfume kra ntimi ntobi so fuduma na udi ni basa eni monyam bia ni eni monyam na so fudie na udi no ubon se eni monyam bia ni ba bia Yesu call ye no e bia na eni monyam wo mo so Peter mo na eni monyam wo mo so Fatima tu
Fatima die omudi agora de o mesi abɔ ne gala o mantam on ji se Fatima wo dwane Fatima tu o si Rashida di agora on said your boys ne besi ahwe ne to wo mantam on ji se o dwane so Henry Glover Rashida di agora boys ni be hwe na ham say ono ani na bambebu ono a otena se no check no hwe boys ya hwe na ham a ne rebe ho akwa wesu ahwe bi Sekina so ye careful entiminia de be pese me ma ote ase no no enie Bashiru Fayau tell your sister oh my goodness. There is something hidden in the family. To some of you people, you will get it on a silver platter. To some of you too, you will not get it on a silver platter. You have to work for it. Memuna de say ombe bone gala. Ombe bone two some ne tres some radi weapon. Rashida is my daughter name. Oh, really? It shall not be your portion in Jesus' name. Rukaya. Yeah, Rukaya for so. Oh, Allah, so I know I am careful. What? So, my brother, you have to understand that. Asana ayembila. So when ye that's our boys no. On the ball palm so my boy Razak so the one he ufie for the krono obako tu obi ka tape ya boost e ba boost ta bia bi ne akun eti baby aye fifiri no ani baby aye kwa wa abrabo mu no udi agora efie tu media ni nguase e beto so enti anti ediza misro faunasi form ni anse o ma no bye bye macrao